Yɛda mo nyinaa sɛ da mo ka yɛ ho na yɛde nananom nsɛm de ɛbrɛ mo. Na wɔtwe anaasɛ bosome ne nna kakra ni yɛhu sɛ bɔkɔ ɛbrɛ a yɛwɔ Santahene wɔne ne nuanom ɛtena bɔkɔ nsɛm no soɔ no. Yɛhu sɛ asomdwe aba ɛna mmɛbono no nso asɛ bɛ mo hyɛ kuntena sɛ ɛdi bɔne no wɔn nyinaa etuo kɔfam ankasa. Na yɛde anim sɛ asomdwe aba no na yɛhwɛ na asomdwe nso so anya ba yie no ɛna papa bi a sɛbi wɔn nso so sɛ wɔyɛ anaasɛ wɔyɛ kosaseni na wɔyɛ adwuma ɛwɔ Bongo Health Insurance mu a wɔte bɔkɔ ne mmom wɔdi ne dwuma ɛwɔ Bolgatanga mu ɛnrada anwummerɛ bɛyɛ n'onum mpaemu no wɔde n'ani akyerɛ fia ɛna wankɔduru fia sɛbi bɔnefoɔ yi ahyetu no na afei wɔn amatu akasa no wɔn wie no nso wɔn mpɛ sɛ wɔn abusuafoɔ na abusua kora bɛnya na asie no wɔn asa ahyɛ no ɛne ne kaa no wɔte mu nyinaa no wɔn ahyɛ no de afra na saa asɛm no nyinaa mu no bɛyɛ na wɔtwe mmiɛnsa nie na sɛ abosome mmiɛnsa nie ɛna wɔn de papa Mohammed yi wɔn ne mpanyinfoɔ bɛyɛ mmiɛnsa bi ɛna wɔn de wɔn mfonyin ne bɛto social media so yɛ Facebook na wɔn kasa saa mpanyinfoɔ mmiɛnsa yi wɔn yɛ den tenten ne bɛtene yɛ pɛ wɔn bɛkum wɔn efiri atasifoɔ asase so na sɛ ɛyɛ mampurisifoɔ no ɛna wɔn de saa mfonyin no yɛ de emu susu sɛ mampurisifoɔ no ɛna de saa mfonyin no ɛbɛto abɔnten tɔm sɛ ɛbɛto abɔnten no wɔn kasa kora no mo dwendwene ho sɛ na wei de bɔne bɛ ne yɛayɛ nipa bi a nipa na yɛ anadwo so mbɛku yɛn ɛma wɔn no papa Mohammed no kora mpo kan bi ka sɛ na ɔno deɛ no ayɛ obi a obi pɛ sɛ wɔku no ne sɛ no mpanyinfoɔ ahwɛ ho asɛm wanka ne ayɛ ne sɛ yɛ atesɛm ne yɛhu wɔntumi nyɛ hwee no ɛna mmeranteɛ akɔbɔ ne tuo ɛku no asa ahye no ɛde no afra ne kaa na yɛn na ɔwɔ sɛ kyerɛ mu sɛ ɛnyɛ no nko afi etwa mu no nso so saa papa baako a no nso kyerɛ deɛ no nso so ɛyɛ kosaseni a no nso ɛkyerɛ deɛ ɛwɔ ayɛ Bolgatanga Technical University mu ɔno nso so saa ɔno nso memfo ku no ɛku no to no kuneyɛ na sɛ baabi a yɛku ɛyɛ Mr. Mohammed a wɔno yɛ health insurance panyin de Emma Bongo district no na sɛ wɔno no ka ho a mpanyinfo mu wodi brɛ a wɔn ɛyɛ kosasefoɔ no maako nnum ɛna mmerante no mu bi anaasɛ nipa no mu bi ɛde mmara hyɛ wɔn nsa ku wɔn a ɛnam ntɔkwa a ɛkɔ soɔ ɛwɔ bɔkɔ no enti na ɛno nti wɔn srɛ sɛde yɛwɔ Santahene da ɔyɛ no ɔne ne nuanom atena asɛm nso wɔn hwɛ na asomdwe mbra nyɛ saa de sɛ de pɛtɛ biribiri paa ɛna ɛbɔ adehyia wɔn ɛwɔ bɔkɔ wɔn mmiɛnko tie nsɛm no mmra ɛbra na nsɛmtwerɛni a wɔn wɔ bɔkɔ na wɔkye nsɛm mu ɛde akyerɛ amansa wɔn mmiɛnko tie mmra ha Azuri wayne wena de onyi so enya de ene Azuri ana onyi so enya de kura o enye oba ha se ya one pa se de misibodi Azuri ebi aso obra o wa hene na te say Azuri so hene ade na si ade na bu abam ehu aboya pa because yen nyina yen safe na ama me voice asesa no eden na ma bokofo nyina mo nyesi gyina ye ba dede wo wade gyina ye okay yo machia Angela tiefo awiai yampa ya enim se boko yansam no ya ade a empenifo agusu a omusiesie ama ye nanso enema ekoso no de ani enyan enra around 5 p.m. Ya papa ya friend Mohammed Akuhuri Bongo Health Insurance Manager nti akwai so free boko ase na wo ye adwuma wo Bolga honom na enra no oba no wo free Bolga eba Bolga o mo community bia ya friend Nangode wo free Bolga eba boko a uduru Nangode after Nangode no after the uwura boko no Boku West nti okoduru honom no na amanfo bi ball no tuo ball no tuo no wie no sa de ya papa ne do to car num esa hye wona car ni na adworebe nti na akwese police fo be duru honom na akwese ani enyan ya hye ya papa no beyond recognition na create tension wo boko ha se ehemfo na ene ne bompu nimpo om di na wu sa
Osha oko abakwasemu last year ya papa ye friend no Mr. Lasan Azuma wono no ye chire ni we kusase ni wo chire Bolgatanga Technical University saa wuo na no almost ko boy ya papa no nipa kese ya pa eno moku no na ya papa na America no ho ase Mr. Mohammed Akugri say no last 3 months akwese omode ne picture any other ne colleagues too edit to Facebook say die beye bia no ombeku no na kwa ombeku no nti na kwa se hu aba amanfo no ono amu ka se na ade wono wa yede ya yede na to Facebook si ebeku no ampa na ya papa Mohammed Akugri no wono so yekusase ni ya na wo ba omo eku no nti na kwa se na ngodi honom de boko cars the series of attacks ya ka se ya kanya we na ye 5th time ya attack boko cars ewo na ngodi honom. Eti omo mu di sansam hunu we nyina timi identify nkrofo mu se we yekusa so ye mamprosi ohene boko asem no se na esi aye no asem ni si a wontwen ma obi nkasa yekusa se ne nekokun na na se ye mamprosi ni because Facebook post no mpo ombeti kan a post before incident na si nti na akoye se ade na besi ni mpo se ya busu akuofo we na ebe ya utimi hu se ube hu science no ombeba be kasi yebesi ampa obedi agora na asem na si nti na akoye se obi enka nchiro se kusase fo ene ye ya na se emampurusi fo ene ye ya papa ne kusase ni na enora after omukun ni wiye no enora na joyanda series of sporadic gunshots all over na otumfo ka asem no ka ase wa suspend no efiri ho no mo ba no na bakukuruma aye din kakra zugura bako na abanso ba no ka kire youth ne se omfa tuo no to ho na opemso wa asem no so wase yanya abotre na bibia be ye nti akoye se bako ye calm these days obi adi akwani aba enra ye bako market day obehu bako ne ka se bako na entokwa na ikoso na wonji ndi nanso enra incident na omosa kokun papa na esa hye no na ema tension asa ama no hom no so me ka se yo ba bako wase ya kuro na ye din hu se amanfo edi akwani aba se na ya na these days situation na ye calm na esiti no na me ka no ya papa na ye hye no nimu no wabolga abusuafo no so akọ no ma mo se ne wasi ahye no ya kase ye de na ba abusuafie ho no ma enye yenti ya kọ ho no na kwese wono nko na ye na maame ba enna ne maame wakọ fan village abesi fie fefefe ewo boko ase e de na maame na atum ene ne yere ne namba wafa ne nua mpenifo ne nua nketoa akwese abusua no mu no wono na nyame amane sama yedu kakranti wa ode o maba ebi ko school ebi ko nurse ebi ko training college ebi so basic level GHS primary level omo ko private schools ahodo wa hase nti ye ko ho no me man timi angina kora se na nkora na si so se hwan na behwe omo hwan na behwe omo no nti na akwa se aya asefe mo hene nti asema aba no asem ne nyade me wo se fire service for atwe omo hema na wo mu dum jan sabere de se de besi asia wiu sabre ne de ya kase unim no na se picture na me de amamo no wo hwe ya papa ne se ne wosi ye nipa kese a no ho fefefe no ya kase nipa poni a wo ntimi because that time ne de na agensa mu na jana dare ya agensa mu na omo yes na mo fa hen ohene ubisa ne a me no de ye ni hobi na enso ya kase penifo omo bebe se o kase kuro bebo a konfo ne se kuro bebo a wono wati mubi na omo amokodi sa anyamra sa no ya ye nim se na ngodi honom no omo ewo enipa wo honom a ya modwane firi boko ha se ede sa ekoye sa yamra nsem no na me ka magana fo ate se military for escort omo ye na boko ha se no emwa ye baako time omo de escort heavy escort be pie no sa time no ne hu se ye kun obi omo de ombeba omo provide escort call abontene ba sa na jo no etuo beto sa na so ne nim se ebia government we aba no wono ne ne ye no nke be ye different from previous government no na so government we aba ne de aya west kura because omo kunkum omo no mpo eye NDC for mpenifo nti obeka se government we ba ye no nko obe gina ne na so na watimi ema emra na ye adwuma na so wono so ba ye na kwese dada na ena abokofo mpo se dada no mpo eno mpo nke ye kakra
because social send identity na yes upgrade mpo every send na esi wo no Azuri bokofo including yourself mumu ogidie wom asante hinim so obetimi aka asem we me na me ogidie nanso asem esi nura no minim me ogidie wo pem so se obetimi asolve asem no nanso amanfo bi nte ase kunkum ne de me de minim so saa nkrofo ne de omo njai because I feel why the first meeting obi ni baabi ankomo ne kosi ebi a second meeting obe conclude ana obe hia odwene wo say ade no se na mesi hu no yede anidie de ma opem so because obi a respect no wabako ha say oba ha say ya bako na baba ya o ka say hey obi anjai say se na escort timi koma omobo even escort including soldier for ne ade ni nyina anoti se no musi etotototu basa ni nyina anu abra senti akwese ye respect no de na fe prekope esan sorry bay na me ka se busuakuo baako empese ombeti ase na omo na edi eno na yesa no abusia de o hini no me mpese me ntimi modi se maka cho so de omukun no na ekusa ase ni nti wa wonim kusa ase fo ne omo amoko se kusa ase ni so onkuni nua onkunu because Facebook post amoye no kire se wonya ade a wonko post say oh asoma sidie wa yesi asoma sidie rest in hell yes not omoye na akoye se omoye omo twetwe na se omoye so mokro papa we dia we beka se okoto mu ana se omo tete no and ya mintimi hu because ohwa bongo na wo ye adwuma no first no na eho no wote nanso nansen yan after incident ni si ya na e family house no omoka se awe se pressure wo fie nti wopon bia wo ba na akwa se e be around 4 wopon a na wa settle off one one private car into obe settle off no waba sisi ase Bolga to Boku road ne de omaye na kamanti ufiri Bolga kura e ba Boku a eye less than 30 minutes ride to Boku nti akwa se nansen ya wo no ba nti ye betimi aka se saa nkrofo no ebia oma time no ahu time a wo ba time a wo ba fi anasa time a wo ko na omoya saa yamra because around 5 na omodi saa yamra nti akoye se wapon adwuma na wo ba no ebia na omodi na chi ebe yes we NDC ni ana NPP ni na America no ohwa previously we the political affiliate de obehunu aka akire yen ndi obehunu aka akire yen se adwuma wo ye ne sen wo ye adwuma ben adwuma wo ye health insurance manager e wo bongo bongo health insurance de Ghana ni bia ye bi na emum se abanse sa transfer na bam na on na fiche bia bia wo mpe papa wo ye amanyokuo ni ben na mayokuo ne de mintimi because ayese most of them no omo ye NDC for there nanso papa we yankasa no asem na ba say no mintimi hu say bia we ye NDC ni na say we ye MPP ni nanso previously ampenifo na omo yaje omo nkwa na bekri no ye NDC for hi me ba cho ti o de bra angel na 6.12 kuma se Facebook na be hwa de corona ka se no mutim na nkasa na wira ni nyina wo ana wo mo san edija atum me dwimi nuanom bokofo ho amenti ase na menim de obi di asase ekoro me ka so obi nso nya ma obi ntina ne kon so no nyina ade mfini nsem na so nya kwan se ne ye fa so a ye solve asem azuri ya radin ka no ma akoma pawate yo ya pese ya tre government ne opem so se wo entina asem no so enye ne entemtem ya tre na didie mu a na cha na ye lose precious lives na me pese me de adesrede enso edito opem for anim se one year no one investigation enhu se waka se monfa tuo no nkoto ho no hwan na edi kan ekodi sa anyambransem no wotimi hu sa abusuakuo no so a ebia wotimi twe na so se o mo amfa anidi ama me because me se munjai na adan na mokọ ya mo koye sa de we because papa ne say no national asset national health insurance ya yenim se eye mpomodin asem nti government eyi no ye nti muku na productivity ni elu so no na nye ebia papa na na bra with all due respect me koto dwegu for na make asem
Power pani onam kaje tie kura ukunu a ebe den sie mu be so ene ma akọ ye car station eti wa no onye productive obi a hu hia o man mu obi a productive o man mu Azuri bye bye what yo me da se me no kasa bia wi na ase na me bleedi seriously me no kasa wi bia na me bleedi me pe kwan ya ba ho de me ya kwan ya me ba kwan de me sra twa na mu na ho na me ka no me pe kwan me ya kwan kakra bi a anase me ya helicopter kura me ba ho me ba na ma kakra bi ama me na me wo ho na me gen kakra eni en ka wonya ba na e bie radio no ma anopa 6 wo be so da nwumre 6 because wo nsem kan kasa me de ka me ye pa Azuri twempere ho ma na anafu ya wo de tete ba bi ate no ma why yo mate akwa be se ko mo se mame ma de mo ma ne me and wa wie ka ya be ma ne what ensam no ne yakwakotie de aba no na de yebusa ne se ne wuku nua ne nkwana na nka wo se wonya no e ba be ka wo de ho e me ka wo de ho eya wo se ye ka hini hu nsam a mom yehwe se sabi e de nyansa ene nimde be ka ho empanyi etu agina wo hwe siesia ma asomdua ba emrante mom yehwe ma asomdua mra na yenyan se dae so de a yebo yedi amfaso bia emma so midin e de ma me fozi wo twedam ponyankopon yadoma yebehia makram